Adum Yankupon Anama ene metiasi. Dia adum nyame ayama me no. Ebra adwen ene ntiase so. Adum nyame metiasi no. Memre enyansoen. It's all about a country called Ghana. Kwadwo enkansale wo new movie ode ababontin. Now wetumi akase Nigeria movie actors nso wo mnene. Eye 25th May 2024 no pa hontoma. Ewo eye KNUST no ewo Kumasi ne mountain so na niepa woni kohwe. Behwe ade agentre ha movie actors actresses the likes of Nanama McGround, eye Salinko, Anna Kwaku Menu, ene yan ye papa, Openi Steven Adum Chendua second chance. Ene empanimfo brother Samemo nyina de omani onyama kotaye nua be ma ye chi no bi bebi sase den na bokodwo nkansa emu masoyi na onum ze na wia ebe se no mienu mu ho na mede ama ne bo ebre obekire mu kire ose kwadwo nkansa Lil Win akonye nkwanhie mu me no nam so wafa ho aprepra na enyasem keto akora akọ previous videos ni ma obohu de ekoso ne de ba enso whether rain or shine kwadwo nkansa so obegina mu efisi wa hye Ghana boss o de ne nkwakora beto ho de ama Ghana movie industry no na atete apansa ma wie ntontodi mu no watumi ate Ghana nim de ne kwadwo nkansa eda yare mpaso wa firi ho so ba abe premiere ni movie ode ababonten no eno nti ene ne obehu se abranti eye ahyensude bi ebo ne moma so na ene kwadwo nkanse du ho manfo man fans na abranti no start esu na nyasem ketwa na ode yenya musia ne enkohwe de yekoso wase mra ye ba yato aso before abekra mo ameyanko no me kanfo Abigail Moatin ede ama say Abigail oye digital marketing experts Abigail benam digital business so acha okwan obefa so abejoin ni eku na ye bienye sika de agubutom titiri kura ne mo ama no ne mo ya manfo adwuma wa manfo manso fa Abigail number na edam screen na say start +1 no test no WhatsApp no friend ne ne monkomo no nchire dwuma de ni so manfo hwie sika e digital business sika so wom manfo hwie sika no tu sika adwuma we wherever you are however you find yourself betumi ye bi so ya ba adwuma wa we adwuma home care adwuma we betumi abe your side job betumi control baby na bibia tumi dimu visiting website Amoatin Abigail online register udin u phone number beto no boss ya contact na bibia tumi akoso ede ama menu mienu abusia yenya munsia ne yenkwahwe de yekoso ewo kwadwo nkansa Lil Win movie premiere na se ni bi emra
Get out of here. Francis. Get out of here. Let me get a picture of the three of you. Yeah, okay. Yeah. Officer, cover him. Yeah, cover him. Relax. Abusua na de ekoso no no amosomfo na nkwasi prince yadwete ho kakra ede abrew ama nso ahu de ekoso ene de eba ye bekoso ede yani ede nsem na chi de bepiem bia ba ne nso no ye be mahwefo ne atiefo nso ahu de eko ene de eba nti no we no eno no a chese kwadwo pagire mu se ofiri eye Kumasi ana okọ eyesunya ne obekọ ba bia ma wahu se Ghana movie no etumi agina so ene yakotwa ye niso ade ede aba enti no na sa pepepe before be kra mu nso amyakọ me kanfo currency company limited in real friend is Amesha ana zaraje capsules de ama say be infection bacteria si bia beji ni pedua na kenten zo monya si asetene mo nigie no kwaji mpanimfo nduri bi oba edu mfichi kwachi a moje chese flu won sabu wonum no ema penimfo se bejo mu nduri moja ne ba tot waya situmi kawdwe ni nyina no yare boni a bitumi ahawdachi prostate problems infertility oba bi wo ha woni atenka brofo casting be friends the boost of libido edro ye wodru what if be man so no fo ase fan me se be ma wo de bo ani wo no yere wo komutwi wa o kanchema o girlfriend kompemu a anything kija na ho asane agufo brofo casting be friends sexual weakness oh there be ni nyina no yade kwaje edro BCC ade ne
sexual sisimuden no eduru besa o yade hindi eba me hye eba malaria fever typhoid diabetes or blood pressure no kosora eye waduru eduru yi FDA ahwehwem agye atum se eye open duru to akofomase herbal stores ebe wansa be company fundro bi mo amu akirichi ne benche de mo fa doctor number na dem screen ase ho na wahu oni doctor bonko mo twetwenko no abeto ne boase akyel dwumadi anase duru ye ni so na bibia tumi edimo ya from Dan Kwesi Prince nyame eyadoma da se ne yebedi ahie mo mesere so ba no subscribe no ahye na busua na tumi akoso ayekese makrao